Otumfuo danie bema seye otu ananta na yebisa bisano orinti preko ati abunti akono no atuti abotu akonfan Otumfuo danie watopia wonkodomo na mefreno yedina chedi sembe kuya Osei ya nisrono sawa uno kwa dia kono preko kwa wiya na mefreno na se wa weni ba Osei no Paya kesiya kwa kaya rupa ibreku sungyo. Edum TV. Ya yedi. Ene yeshia nana entwibo asia kon ya mpani so ni trigi akyerema. Bentwembo ya ne humbo atudru. Osi ade yo. Yeshia nana na yeshia nana no museyi a empempe de nana no kato wo mo se. Sebe. Woni edi ka akoye no won ketrema ampro ne frate asefo. Ena mamre ni amane yesu mpani se yentoto na se ti ye bana nanoma na so ya na pese ye beje adwenkyere no ma ye nkyekyimu kwan na nanom fa so mu di hene eni amane omohunu mu eni mpoda a omodi ni mu eni afutu omode be ma adasa eni ti ye boni ye pin na nanoma mpani se ye wo brempon no ana ye wo brempon na pani ti ase enti obi wo no beka se oh ye small boy ana wo ya kwada nanso mpani fu mu di atini mu enti ye basa na ye pese ye bowura no na ye kwaje na dwenkyere ni bi na ye futusem ene nkaye e di ama enhwima na wadaroma mechia webru pacho mejo so na wadaroma na wonana maba se me ni ubedi nkomo ketuwa bi me se wo ye de hibrantie sebe nki ye pe obi amene di ade anase ye nko bi sa abrewa ne hwan abrewa ne pani ya wa kyere fie ya woni fie abakosem ya de akata so no woni yipie afi nko bi aka se wona de ni enyi sebe openimpa kokro ne amfne ni na de hibrantie sei eni edine di na wadaroma obekire me muse we de men ko amen sampa ni edi kan me de aseda ebema yeura ekuamoa tetrete ene japahene na ataba ene adiemla hene na asantea bebio Yankopon to omo nkwanem no nhirehira omo na omo di kan ehye me anuonyam kese sei a omo bo me ademla wasa ademla Nkosuo hen na kire no ena me maami krom akem akyease a asojafo soja barracks a friend set Anthony Barracks omonso ebo me Nkosuo ehene ewo akem akyease enti ene wahia me dia Nyankopon ene nananom adaromenti yebehu amamre beble nana bra yegusu aye kasa no woda ahemfo binim ase woda na tetetase na ataba woda na se na abobo nkru bidin wasa japa ene ekropon nana wosa akobo achim nana betumi akire yimu die enti a wone ba ko na wodi amantiri me nananom sebi omwanya omwekula akono na ya wo me no ensenkyerani beble esiye ba eno de mentumi nka o kasafidie so ba kakra metumi aka se ya wo me no ensuo kase bi etoye enti da meye program bi anso ewiemu anye kusua ensuo to ana ewia kase etumi bo enti ewiase ena hokwa tumi beble wo wiase ebi wo enuyam ebi wo asase ase ebi wo asase so ebi wo ehomem ebi wo esoro a ebi mo kanu mulunkum ebi nso wo ensu akasiem epo ene enema beble mu tumi ewo ho nana de di kai no mepese mebusa hefa na yedi kai si we hene kane me pacho ba bia yedi kan si me hene kane
eye Wasa Adiemla Nkosuo Hen a yewura tetrete ekuamoa sechim ene Japahene Nana Ataba ene Adiemla Hene Nana Asantehene Babio ehonom de kan si mi Nkosuo Hen. Das nana we de sebe nipa bebre wo ho sebe wo kura de nka afrachem ye nyina de kro de nanso nchichemu wom ana de na wo ye ya e ma nana no so wo mani ehemfo miensa ka wo mutri pam ho na wo ye sesese na na de besi uso Yo medase ansana ye be ma di bia bi se no na nananom ene empenimfo atena ase ehu de ote ene enuyoma pa ewo mu ene de obetumi aye a ochene bi sebi onkofa enumguase bi emle wo mo ansa na omo ama odibia kese bi sei because ahemfo akese no omo de mawa omo nim se ungu omo enum ase obetumi agina blane atoto eniema bebre ama enumguase emma ama oman no etumpon nana pacho eda wuti se nananom nada nananom ma waso ti se wo ne ye pese ye bon Nkosuo Hen nana se na ho ye o me yam shi me ye pa because na menim se omo be ma me Nkosuo Hen ti me wo ha na omo be che me se ye pese oye Nkosuo Hen enti me de me kra me dwen ho a esan me yam hye me esan ye me anije kese pa ye me anije kese ena nananom ede ma me na me nanam krom nso ede bebia me nanam na omo ase efi oboase abodwosango na enam tete entokwa ne wi no me nananom ekoma asanteman enti enam okono ena omo didi ma na omo di kopie akem achiase eye St Anthony Barracks a Barracks wo ena omo di kopie ho enti na me nana me suanyina me nanam mitumi ko ahemfofo ne nchen na me putu omo questions me buso omo questions nana eye den na we ye sei eye den na we ye sei no mo so kire me se me ne wo fa asepani a eye agona abodwosango akonya ne to a ombetumi abechime de me di ade na yenchi efi abodwosango enti abakwasem mu no me nana ka che me se na afie bi aso a sasablonsam eba as abodwosango kolum ho ogina okoa onyina na odi esikrom anti sasablonsam ne beko baby ofi ba na ase ne nchi a onya fidua no spe na mflama apa edan ne so nyina enti eye enam sa challenges na mo face na no enti akono na me nanam nso wo ensuo bi wo ho a omokoko ama asantema na omokọ akon obaabia a omokọ ensuo ni mu ekokoye amamre na aplukusu omoya amamre wi aplukusu pre ne ho a na enhabai atete agunsuo no na me nanam de adwale na omo anya ahoden e de kọ akono o de agyan ba enwo mo otu omo etu a ento utwa omo sekaya entwa na omo aye sa amamre na omo de kọ ntimi nanam ka che me se baako enu de mi modin ebusua bi sole wo yeso me mpese mechiri makwachiri because say Ghana no si nyina ye nya enkabom ne ye baako me chire mi kwachila edin papa mu beba ti mi nchire mu nkwachiri enti omo sole wo yeso no a omo ba no na sa enkofo na America no omo afa nananum achi akoye amamre bi ewo ho enti mi nananum
omo to shom so na omo rashe so omo koye amamre no omo frɛ apruku so no ampre ne ho na omo to share me nanam so te me nanam fa forest omo kɔ no ɛna omo kɔ hia sasabronsam ɛna me nana ba no sebi empanifo mo anima oyi ne mo anse ɛna omo de poma etuo no ɛna omo de shutu sasabronsam no na sasabronsam no ɛhwe ho ɛna owui te me nana ba no oyɛ kukuduro ni ba okohu no ɛna so mo mɛhwe sasabronsam no na bodwo se nyinaa yɛ sɛ engo no ɛno na de abodwo se engo no ɛbaaye na kyese ɛyɛ title nti agona abodwo sango kyese sasabronsam no na bodwo se nyinaa ɛyɛ engo ɛna me nanam twa sasabronsam ne ti nana bacho mentwa no ɛyɛ wo nana nkodin a wɔko ya brewa no na kokoduro ni nyansa ya sabre no de gina sasabonsam ni no enanim no enti wo nana nam ase ne ma sasabonsam ne hwe ene enya abodwosa ho meboa ai enenam so na abodwosa ho no ɛbaaye ɛyɛ me nanam mo side no a omokopie achemmem no nana mentwa no sene nka mo akon mama sasabonsam ahwefam enti nka asas na mo tena so da na ye de na nana mo sa kopie wachemmem me pacho se efa ba kono beto ehye me nana no so no na saata mo kɔ nsuo mu na mo kɔyɛ amamre no de ne bɔ me nana mo ho ban no omo frɛ no wa ama na kyese ato owuo enti ese omo de ahopeple efa forest ni mu enti omo kɔ no na omo kɔ hia sasabronsam ɛna me nana no me nana ba akɔ frɛ nana sani wuo one me nana abrewa no omo ku sasabronsam no ɛna omo twa ne ti ɛna omo de etire no ekopie akem awisa ɛyɛ achem awisa omo kokopie ho ɛna omo kɔsoe ho eno kra ho abakɔ asɛm wɔ ba mi mpɛsɛ mechirem akɔ akyire yɛ nananom asɛm ene ebi mo nso kopie akye ase ebi kopie Cape Coast ebi kopie takwa ene baabi bebele eno nanam so na yenya agona abodwosango na kyese ifi agona abodwosango but me nanam enam ekwan so no enam akona omokɔkon no enti efa ne ka kye me nanam sɛ mo ko akyemponi na mo bɛko afa ene nam so ame nanam bi ekopie baabi bebele anyway na kyese asante yeso bisa sɛ wo kan na mo ya asantefo kan na ekon no na di bi kopie Cape Coast bi di bi kopie nti nei ya na ebro adwene nti ase so we bezi me yese we sɛ ade ba ko na nei mi busa ko se bi wo kasa na wo se wo nana mu twa sasabonsam ti na wo mo de kwa ne die na wo mo de sasabonsam ti ni yeye ema ho no so wantumi antena akora wo de kwa no die na wo de yeye wo de ye bibi ema ne gidin ema ehofo no kora be kai se dane mo na mu twa sasabonsam ti na enie wo mo de ye nka dumbi me pa cho sasabronsam ne ti no ewo ho ba bia e wo de enya de a mekire ewo ho enti yakonya ba akonso eye sasabronsam ti no sasa enti nananom beka cho se sasabronsam che omu nchilem sei enti sasabronsam eche na chese ye abebuo enti me nanam akonya nso ye akonya tuntum enti Ghana nyinaa no ye nyinaa ye baako senia yewura osagefo amotia ofolipani eye Okyehen no ene asante ye nana sebi Asantehene ono so yewura ewura mu amienu asante ne akyem ye wo ofolipani ene ofoli kuma enti ni nyina akoye se enama enti ye nyina ye baako asante akyem ene Ghana fo nyina ye nyina ye baako enti sesi edu emla ye se Ghana fo nyina ye nyina ye kabom ne ye baako na nyame moaye
ene nananom abosomfo mo aye na Ghana yempagya Ghana na Ghana entu empon na tete akono de mesramo nananom madaroma manimu a eno de atwam wo hwe yewura Asantehene obone homoden pa nyame nhyira no saa nso na yewura Ochehene ono nso obone homoden pa wo hwe a yewura Ekuamoa tetrete ono nso ebone homoden akem achiase Hene ono nso ebone homoden wo hwe ahemfofo ni nyina obi abone homoden obi apre empuntuo de ba ne mem nana mpacho se ye bo Nkosuo Hene ewo Wasa ade emre emu an ye sa bo Nkosuo Hene ewo achim achiase nana mebusa o na se achim achiase na ofri na wo mo bo Nkosuo Hene wa ha na ena ma ye wo mo akono mom so tutu mika be fa wo se da bi so obi abo obi de na ba bi e wumfiri kwa abo obi na ye te eno nti na ma wo so fra obo obi ana Nyankopon enko an betumi ayi saa question we ya no because me wo ho Nkosuo Hene mienu nya ahendie ne akonya kese mienu we ya nanam de ma me nyina no me wo ho ma na nso daye ena nananom ede ma me by the edi kan by eye Wasa ademla Nkosuo Hene ena yewura mo ede ma me enu achi no ena akem achiase de no enso ebeka ho nesa wo de wo nyame bobo no wade hide no yese wo bo amani amakoso sani mpanifo akora na ka se di onimu to ne gina twen no no ye hwa wo ye ne be yi nti ne de ama wo na nei na sese wunsa achim emen ha saawo na wode hye brantie wo ye bi a ka se nya hene ye nkwa wo ye nwuma foforo bi na utume ka ne mienu nyina ebomu no kodi ne wachim sa bedi no ha sa ye onwuma na se na kwa be na faso utumi di ayi fanse nkonwa mienu na wasabre kro na wasa ye wadwuma yo me pacho waya de pa se nananom abosomfo ene Nyankopon edidi bia bi ma Osei a wankoto wankosere a efli esoro ene kan nananom ne yede ma wa nananom abema wa hoden ama adwen ni nyansa a ubetumi de ebu oman no ana ubetumi de asom oman sebe ye nananom mo achim wo beto nsafre wo no ya eta ne ade mra nkonwasem no eta hia ma baga so ne de ye ya de wo bia Wasa ade mra nti na minya kwan nko achim anase ya frame achim nti minya kwan ya eta hia sana empeni so a na ka asese wafuo dɔɔso a se oye ni nyina ho enti o mama me Nkosuo Hene wo aha no ama me bi wo achim no se mehwe na metoto ne ma na me ye ni nyina se bia program no ebom ba ako a se me da wo ho na kwasia da wo ho enti wo kosom wura ebia yewura Ekuamoa tetrete wo kosom no me da ena se ada se wantumi ankokora utu bofo na okohwe wachima enye sanso obesele nanam se nananom dwumadie mienu na mode ahye me nso enti mesro ma memla odie memeda na menko achim so de no kwasiada na de asomdwe aba nana ye kan sebe untumi nka se nananom so menye Nkosuo Hene nti usori anese waka achacha so na esi akonwa na woye babuna ahoodin de bigi se adwuma wo bepe na woye adwuma bi e de ka wahene hu yo me pacho me ye adwuma bibili yetumi ko China ekofa dressing bags any mob bucket mob te se eniema bibili yetumi ko faba te se boutique eniema eno nso yetumi ekoko faba na me da se ni nyina mu no fanse wo ware me nsa ware nkonwa mienu
wo ware wodwuma nana ye kan Bible say ye woni en hya asase so ma eni kwa so oba na be ma nkotena na waye de hyebrantie na sebe wudi bibia si wani so no empani say se wuye bibi ne se koso na oba pa bi di wachi nana mpacho waware me pacho an Nyankopon so enim se obema me di bia bi sei nti o ma me ho kani e kan ho obe no so ebetema asemase that's no ese nana Nyankopon isombu afoma no ya nana ye kan say e ma de hunzi aye sensanso no aye sa apenya ye ho Hene we nya oba pa obebo ochidom a obanya sane bo ochidom a adwuma de empempem kra betumi ayakosi ese be obagege ntwe susu bo ochidom a eni ama na doso kra na wahwiegu nana ye kan se na nana yere won so futu oba ni ode ba na sa ya won so no nana wudi nkonwa mienu na nya daje na bia sei how be na awade no e fa so wuhia anase nigye be na wuhia mu akonwa di ni koso yo die di kan menyan di akonwa no me hia me hokeni no me ka je ne se me ye businessman enti obetumi awale me ana because businessman de Nyankopon to ne nsem de a sebi de ohia bi ode be ma ba wonya emle emma ebi okra be 1 month 2 months 4 months na wonya ne da wonhu ne da enti menene di kan ansa na otemase ansa na Nyankopon ene nananom ede dwuma kasie ma me ese wuhia oba no ansa na animunyam hye beba nana mpacho were no wada o makro be so no free ana ni din so de se me pacho me yire no efre no ya sisi ni twi din so o Hene wa na ni twi din na mabo no ya sisi o Hene wa o ye asonani de hye na bacho oba pa ye sisi o Hene wa ni krom ye akem achiase nana na chese efie ni fie pa o achoche as efie ni fie nana yire nana ya Hene wa baby a obia wiafe ne afra ne wa nana ya 7 preduasa watikoti si obi anim ye hyeda tenaka mu free mampon behwa ho fe de konton so 7 preduasa wona woni sika ade achen so di sika tomprada papa said de ne wukunu obo ne chidom na wote na se ne na wobenya konwa kasie mienu a wodie na wama na sumduo no nyame wonhira baby asabi wudi ne pie mu ne yebo nanso nwuma pa a wudi ye no ene de di wachi a me nso so me bo odin baby a obi nyame mo akokodo yokodo hum na fata wurachi sade be ya enwuma di a nananom de ama no ebe ya ne nyame ne bia kan wo sanse asi konkunte na nimgu ase a ebi kan kruma obapa baby a obi a ye mamone yo nana na sesia na wona nana ya Hene wa mo wo masai oduma kuma adaroma ma de ye wo bibli ne dodo de mintumi nka because Nyankopon abo ama be ye nanan de nananum betumi aka se on betumi ayi eba bi ama enti ablabon so ye gusu a ye bo ye monwie enti mintumi nka se me wo masei na ebia o chena bi na me ma akoye akoblo saa nana hwe se no mpo de emprepre ya de aba na je se ye ka bibli Nyankopon adaroma medas Nyankopon ene nananom abosomfo edin munti ye bawu bi aka ho ye bawu bibli aka ho se mpese me wale biem ka ho a eno ane se me hu oba ma se oba ma me selo wadaroma me pese mesra kwan flu ho na wo mami akwanya na me wale ba akokan ho ewo amamle kwan so ne ye de amamle agugu fom na oba ahema eti ase a ma wale ba akọ aka ne ho ewo amamle kwan so nana ye hu mami sisi oba pa bo chidom na ye de nkomo twetwen na e ba wiye nana wo ye de hyebrantie na wunwuma pa na edi wachi ene wanya ni monyam hye ti sei nana afutuo be na wo de magana enye mema nko maayewa nyina aka ho wunuanam ye maayewa wunuanam bi so ye mrante afutuo be na ade ma wo mo
sa wote wa de na esa wo ye na kwanya we ba onso ye de ama yo me pacho efutu a me de bema Ghana nyina na se ewiase nyina no na me papa eye gold dealer enti ewo takwa enti ye fi takwa no ene ye call eastern region no fofia antoata ena me papa eflim enti me papa film no enema nyina be ye basa na abusuafo ne we nyina soliti aye bai me mame wampa ba na me nso me ne bapani eye abakan machiriba eye bema de otoso ye oba enti me papa film no ne na wotwe na mame afafuro ne na wotwe ena mame ewoye ti owoye no school fees any bibia ni we no me mame a efre no Mary akese a ni twidin de abena ja eneye awodai nyankopon emo ne ho ban ema ne nkwatenten ento ne nkwanem baabi a wo bia nyankopon ento ne nkwanem enhyirehira no okoden a okon de manema me mame wamfa anye eyiase entoma atoto program eniema atoto di obedi kura wo di tua ne school fees me papa ebo ne ho modern bobla ba wo film no bibia be ye basa ena mame hwe ya nyankopon encha de nananom edima bedu empempenso yi yanso ye ya ahoblase etie ye mame asem me mame se ma enum ensa ma enum wi ma mo akohwibla ma mo krono ma nya niema basabasa ena me mame nso oye oba bia okase ko school na wan ko school ono atumi report ma police ma yenye abashebone obi oho a ne ba ekowia ne 1 cedi onka 2 cedi onka ebe du time bi no na efe de akran de efi na ode kɔ abonten na wakɔtwe etuo de ne nam adehye ene amanfo so na akogu Ghana nyina anum ase saa time no akra no ekɔkoro no bo anyway ya enye awofo no kwa no manum agu ase o agu Ghana man nyina anum ase na wakonum wi ana aye fle no oblonsam tower ana se sa tramado yi ebi se red ni nyina emwa ablabo ema Ghana entu empon nti ya bemu wa na osiso a wunim de daachi nyankopon de obekọ akọwie yekọ tworosemu a Joseph na ni nua mu fi se omo ton na yakọ akuku no enso ewi ache no nyankopon ema ne beye oblempon ewo oman bi so enti uye nipa na te asase so a die edikan eye ahoblase me debia me bompa ese awurade nyankopon ma me ahoblase honhom na ma me obuo na mintumi mfe nante ewo ablabo mu because woni ahoblase obetumi ahia obuafo na ebia woni ahoblase enti wakekasa rough akere no ebia na obuafo no na wakekasa tie no enti ewiase ahoblase ena edikan enti oye nipa nya ahoblase na esua me pa achoka ofum obi a se utumi pa ne chew me pa chew ukopa chew a enye se bia wa ho ofe ana omlant sem ana se usika ana se obi bi da bi enipa wie nipa
na ebe nante o eye nipa nso na abesom wo enti sebi sene nanam kan nipa ede enso yenwe ne nam enti enipa wie nipa de me wo kan no nana mpacha we de wadaroma me ma osima ba kope na wo de achia nana no ma wo mo wasa ade mra ene achim ho nyina na wo so wo mu sesebe ba bia wo bia no o kai wo mo nti we de me ma osima ba ko na de achia wo nyina yo me pacho ene ye Mother's Day de akem achia se hema na nada akoa me ma happy Mother's Day ota mechi wo bibia mu nyame nhyira wo onye okese ma wo enkwatenten saa so na achia se hen na jeni kenten nyankopon nhyira wo na o ma nkwatenten na onto nkwanem saa so na nana asante abebio wasa ademla hen nyankopon nhyira onto nkwanem wasa japa hene nana ataba adia atowani nyankopon enhyewden na o ma enkwatenten kropon mahen nyankopon enhyira na onto nkwanem nana ekuamwa tetrete nyame nhyira obia o ma nkwatenten na yeda ase na we de minimise de asede twato de wo de bema obia waa wini no nti asede twato no Mother's Day fama na yenka bi inclusive bia me pacho asede twato enkoma Ghana maamefo ne ema nyina so ya close so ya paniu nyame enhyira ema nyina na nyame enhyira ya sisi lia oba ahema ya sisi ohene wa nyame enhyira ono nso yo nana ntwibo asia kon bantwibo ana ho bo atudro agona de hye akọ nana hunu ko amentu ne buom ono won ko sabe university da akọ nso waka brofo rere wona de brofo bae nana ni nyansa ne na kokodro na ho brase na ho fama ni nimudie ni nyansa ye mu do na mpanimfo atransa ya amamre ne amane ya wokọ achemwa wono mamma ne dibre ye Nkosuo Hene wo de ama no na aba Wasa nso a ade mra o mama Nkosuo Hene na kyese na wani mu de enu nti na ye da wase sa obe nhwe so de de ama mabunu ne Ghana minim se wafutu a de ma ye nipa nyina wofo befa no de atete wo mma nkwada de so kyefe wo mu ombefa no de abombra na afei wotumi nimdie ni wafutu ade ma eno so beboa na nanom a woda wo mo ase no minim se nyame be ma wo mo sebe nkwatenten no so de adidwuma se de se ne fata na mempai bo nyina ne se na se de na kan no Ghana yemfo nyina ne nkabom ne sebe mpredu asase ne ketrema kro mo ko ne so mo dada ba kum sebe yesi treni nka se baby for me fankudi nana ene yetoto nana no na ne de sem ya onyaye no eno ode maye no ene de atodwana nana onkwaso twedi amponya kopon wonhwehwraw no mo nyansa na fa som owura no mienu na onimudie no enye krabehwe ebra so yema na ade bi nkonsene makram